Odofo me mo bibiara akwaba na we die me the story achese enkwanshen sem wo mu afutuo nsem wo mu abrabo mfato nso wo mu yie pa na me free otek ede bra wo na so we abaiwa na wo de wo anya jabe me bi na wo ne twempa na ne awofo ka da fofo ka na se ne wo nsi a wo hwe story ya wo betu mfu yie pa obu ho emprachi obekomulche sane ma me beka chese se bi wonya kwati wo bi da hunti no obia beka obetwi nani no waye de wo pesa nse onti huja wo hwe story ya no de tu hufu no de tutu amansanfo nso afu yie pa ebi atu ababa wa binene Kwana ameka even crown president crown punya ebe kan crown sompo eye ababa we wa mpene nene de akone ni akasa akane ni ye ankasa nyenkonko ti story na odi tudwa na ohwenso a no afa afutu ewo mu no afa ebi na odi bi nso atu obi nso fie ba ma kire ma adwene ye fro say bacho ye frame me kakari charity ai o sa di charity o kakari charity bacho ai usu adwuma na ase oku school ana we adwuma bacho menya adwuma bia oku school bacho dabi usu adwuma bacho dabi na ya de hwe ho bacho miye cookies asani o ye adwuma wo ye cookies ton bacho ai wo de ko school mu ana wo so aton bacho me so aton aha eni wo ye adwuma da kokura wa anya kokura utumi nya mfa so sen bacho bi o ha 50 cedis oya de ensa anya adwuma ni di be me wo yo ba na ye kama sei na do nsa ye adwuma me pe wasem o ana wa wo mpe ho asem bacho pe no asem oya de na de na do aba kan de di waba na menhwe so oya de ampa bacho kire wasem mu hyase minim wasem no matiefu nim enti hye wasem nase entu nsim finfini hyase bacho me ne abrantie bitna ase yesu ewo barekese na me ko school wo barekese senior high school ana me hu wo SS no bacho na wo SS sen bacho na me ko tu from 2 na di ko hu no no so ya SS ni bacho da bi na osun adwuma wo maame no papa do ko school na de ko twempna to aso ebeduru ho bacho nti abrantie ni hu me na ode epasem eto manim ena me so meti asema no enti meti asema no me ne na ehihye ho nkete anche ena me fefro no abrantie no andutu ni ti ase me kobo me maame amanie sabre na wo school na fefro no bacha to aso me kobo mabusuafo amanie ena mabusuafo so de koto wo manim wa popo ni ti okase eyono a ena oje tina me wo barekese na me baby a mete pa nso ye barekese achena nti mesesa okase mesesa me niema mbra ne entina ewo barekese ma mpopo meti na mesesa me niema no ene ne betina ye no ne bra ena ne bra yere ena onwam mienu ena na eti munyina na mo dadan ba akom bacho da bi na ne bla na high flat nti na obi a ye dem ena ne bra ne ile so da ne dem okay enti na medi akoniaba me bedi omoho 2 weeks a na me ko me maame ho 1 week na chese wajai school no onyemo ya no jai school no bacho na me fefe sa tetinte so nti e maame be drop out e wo school to aso eno na mpese me hu no enti na me bedi 2 weeks e wo abrantie ne ho a na makodi 1 week e wo me maame ho me yesa kwapem se me de ewoye na me woye nso se me ka se abrantie na anhweme a na ye ntro e na me twa me ko wo me maame ho no me dey 4 months no me ko asori o diska by e maame toto me ho niema ne akra ne niema e na me ko asori e na o ka se de me ho achi ne metimi aba ne nchen nti membra e na mesesa me niema me maame ka kire me sema me nkompo enye kakra mesasa me niema
na msane abrantie no ebetenan mene abrantie yi ete fefefe kama enhwe wo so ode hwe me nyina bibia ekoso kama afi menya 4 months na me ko 5 months afi na abrantie na change me ka so oma miska kra nto aduane a osimini bi me so eba ne sanso ana aye ntokwasem na ma jire no se wa ma miska na ompie me so me be sha ena na me anti so ewo barekese ho anti o ka se oni bi na me ko me anti ni fie me anti no no ama miska ono so ne ba panyi wo honum na ono so ama mi bi o sifa ko na me de ko enti edidi mu antokwa nkete minya 6 months ne ntokwa nkete ena me ko bo mma me amane se mama sese abrantie ne kwan wo de me fa so de enye kra o ena ma me se o ka kire me ekwan abrantie yi me na me su de enye osori a me ni akwa wo mma miska mfanto aduane ni sese akwa nyini so na nkama ko pa bi mpo ayede adi enti mama me sra wa akona koka bibi kire ne mami anase ne bra panyin wo ho kona koka bibi kire ne mami na on my scam fanto aduane ndi ena me mami si you ena ofa na busuafo na yesa bai ne bra ne fio ti e bai na boy ne kwa adwuma ena ode to ne boy ne bra ni na boy ne bra na nim boy no epa boy ne bra ne pa me mami a cho se osre na onko na boy ni ekwa adwuma oba obefre no na ode atu nani enti e mami koi me de manko bi me kafie honum boy ne bai na ode tu nani se kofi se ni na abna mami abeka a kire me nti se etisa on se akra no osha oyo ba tan owu ye so nche etisa dai now de skakra na unya bi mana de odi be mana ta aduane kra de e mane nye de empa woni ne ba ne mienu o Jesus say you afa de edidi mu ana ntokwa na sa hyase chese me kase boy ma miskanto aduane ndi kra de a na masem me kasa boy hu akasa omfime me kasa ni hu omfime kofi misra ma miskanto aduane ndi misra ma miskanto boni tirin kokra na wakasa ebia skan mi ni bia na asemi wobi mi so abasa so a misimi ma ni mpie na ma yere no se wa ma miskana ompie na wa pie china edi ntokwane koso sana na ne bra pie ho no ti ne bra pie ho no na oka se yenya ntokwane na ne bra eyi skan bi ma me na me de koto aduane no edi enti na ntokwa na chese ekoso ne mi toda mitimi chire me kom mama me anti ni hono ma minya aduane ni na mse saade a mekọ me maame ho na maame kra de banche na owi a onhweye ma yenda kom obema yebi na mekọ me maame ho kra de chese kra sakra ni bedidio so obeye do oyalio chese mia mami bi we ho ototo arede misole na me dia kulai ahye chire akra 5 months no yesole be for 4:30 ni akonwuram akoti arede chese ye hu kwan ni etuto enwuram arede unima de kro body ahabai mpachan okosunsan ye jenzifu yi de ye dokono no arede enti mu amunim no okọ efuo mu a onhwehwe bode de na haban atete asensen ho no hwehwe bi na fato so efa mame aye brown eno no se o shan ye eno ni awerede enti anu bi na wokọ wiram amanfo bode fuo mu na wakosunsan toaso nti me kosunsan na mame bi tie ho oto onu kra oto so kra anye eyi bi asa na eja kakra me pen me bed ntina wato ebi wo ha 50 cedi utumi us arede so me nya arede ketwa enso 50 cedi eja me de na maje oba tan na me de akope kokobi na me de to ama me benedi enti me ye no saa ma me benya 100 cedis eto honum na me se saa de a me de 100 cedis na be ye na mso me cookies ne ye ti me de bakwa
shas yen kitin me pa cha otobo we bi na akusin san no mbachan me pa cha mo amunim awrede no mommra yi ne so YouTube no ni Facebook ne so Kofi Twuma sise yi wonim enti sise ya wono wahu se wo ye Gen Z na wonim a wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otecfm 102.9 FM no a awrede eni enti we ye bode no ni dua no de atete na esensan ho na ye tete na ye de bodokono no o mo odokono da o me ofa kwaku nyame adom nyame mfa ne kra nsie ye ne yere na akua bema no ofri abo etimi ofa kwade ni fri abo no the whole area ni nyina omo capital city ne twapiase ne ye ne wo krum ye ne wo kwa ho ye ne wo town enti abofuo kankanfrasefo edinkra entommem campufuo nyina sushanso mpacho we no hard feelings nyambe kyerefo mu nyina capital ne twapiase no hard feelings wa ufri san so nyambe kyere wa ufra bu na so wa platform no transfer a so ka ode we your operation rep your hometown enti me kwa maame ne kwa homache e na okotete ba enti yen na ye tete ne ya pepa so kama na ya bodokono no ono nso awu yankopon fa ne cleanse obo na otete ahaba be nsan na obo awa bobi da o me dem to yesa me ye to wia na me ko chini ye bi na akotete ye ba no mbachan okay entu benya amfaso 100 Ghana cedi e na ye wadwe so de be ye dai na me ye ma adwen say minim cookies ni ye enti me de we no be hyase nketengete na emu peja amaye ne kese emu ho no na on just on freye emu sase akra no ne ho ye ote say anase say emu ho no on freye na me de 100 cedis call market na me de kototo cookies ne ho niema na mbe hyase ye enti me ye ya na me benya amfaso 200 cedis na me mfa me nsanka na menya 100 cedis na me de koye ye no na masa benya amfaso 200 cedis ato hono ena meye ti meye esa na drume bi na cookies ni so to aba fom ena mze saade a papa bi wo ye ho oye otuto jade kokrom kome mama mfonti me sa kobubuja na menya kakra dia me ba yale kwara menya bi abon so dia ko hospital atiefo muntie abaye yasemu yo akwada ye de na ko secondary school muntie usa eno okọ secondary school no okohia bema muntie bema ne se ne pe no ode ne homa no bema na benyem no bema ne na wo ahyase na ye ena ebeseye ayorede eno okoteteye eno ye baako obenya amfaso de koye cookies eno ye mienu secondary school ye de ne ko ni wanwie enam mpna twinti enkwada muntie mo amwo SS muntie na muntie ni ye afedie obubuja wabedani jabubuni toaso di obubuja wanwie SS ye obubuja toaso mbacho enti me sorry anamako enwuram na makoji treja me ni nyina me ba ne hyemechi me ma me so na okokwan so nti onye obi a owo time bi ho ko obeji no ama me nti mi bubu jane sa na me benya 500 cedi na me say 500 cedi si edru me bi me ba na ba yare e na me sa tamiska no e de me ba no e ko hospital nti ma scanning nyina ba she ma ba mo ambu e na me sa ye nkakra na me sa she cookies na se and na me de ba Barokesi school bi e friend no the Saint International School e ho na me de eba nti edidi mwana me ma me ka se ade abrantie ye die eni enyan se wa be fa me ba o da school ma woni na be wo na watu akraye jeje mu die onti ase enti yesa de beto ne bra nanim biom e de beto ne bra nanim ana ne bra ne pa me ma me a cho se asem we enye obi bia ne benya abotre se wo bada secondary school mu a okwa obi abefa no wa mana nkwa nwi a wase ne life enti maame yesere wa anya abotre ne bla nanum kasa no na one ne
ni nua no be den ebekasa na ni nua na so odin chese ubusa na asem kra na waka ne nsa gu ne ho te ho so obebie na no kase asem no eye no kra na se enya no kra no no waka ne nsa gu ne ho no ote ho wono a wonka wono o mie na no nka wono so a wonka o opportunity no an so wote ho steam enti nya abotrema ye ne ne bekasa ena me ma me kase wate enti ofre ni nua no ena ni nua ne bae no o say Kofi abena maame asade asem asabetumanim nti se abena ko maame wo wache na nyina wontwefo kranfle ne musa one ne ba se omo ho te se impo wasan diska bia makra ne se onfanto aduane ndi no osi ho no osi ho wantimi anka hwe ena ne bra ne ka che ne se ono de se wotunufo na se wontie na se wontie a baby a obejai obeyin se free ne so na baby a maame ne de asem ne bekobia no onfanko ehwa no wotwi fa ne bra ne so no opieye enti ebedru baby ne bla no ena na omayeska editor aduane di ebedru baby ne bla na ema yeska de to aduane di ena meye yetnase meneme maame tnase ena mesako bom papa amane se dada oba utu mefo mentio na de makwa akofa bani na hodo wahu se papa tu fo no wantie bacha na me papa kwa na me nkasa enam no nti bacha enti hono obete wo kwase ase nyesa bacha uhu se wadi nkwase asem nyesa bacha okay abaya wutie se ne ye ka bi kire ona se wuntie a wo ba betina manim meka se ye bi na kire wo se ye ka tio na wantie abetina manim a se ye bi na meka kire wo toaso afe medikoto me papa nso anim ena papa ka se wate ema ade echen be 3 days 4 days ena papa efa ka onu so no wo fufu barikesi fufu no onu so fa ka ebae no ne me auntie na no me ko ne hokọ jiska no ena ye omukọ ho ti omukọ ena abrante ne bla ni ho omo chen na omo suma ma ye ko fle no na okọ adwuma ewo krom ha na omo bae no musi nkonya na meka ho bi musi nkonya na ye ka asem no kama manti ase ye adwuma na ema me sa akọfa me niema free achena honum sa ba beni abrante ne trai na me sa ba ye no kra de na asem na se kra chese ye me chese wo sole a ye timi kwa na entem hofo ni nyina hu se ye kuntokwa o ba bie mu no pacho me ba o papa be kan ye ma wo ba ye no pacho me papa be ka che ni se wan hwe yi a obema ne ho a kire no fi se ne ba no no da school mu no obe fa no ena obo ni nkro na me so mi bo mi nkro na papa e ka se wo sere no on tutu ne niema yi no tutu na akwan yi na asumye nyere emara me be fa me niema sa ne tenaye na me ba ne de na asai kura chese nka ma makrampo ankeye me osori ya tipa no okọ se ebedidio si endidio tipa no okọ efie na ne yetim nzuso na ye ne bra no ena na ebo akohoma ono no omba akohoma ne bra ne yere no ena onuamu mienu ena ono ena me ne bra na ebo akohoma emaye edi enti misade kotu ne bra na nim ena ne bra ne frɛ no say Kofi na usika odi ade na nti wudi usika ya akora ni ne bai wo mo musika mfanto aduane ndi no osi wonum wa wo ma akohoma wa wuntowe enti ska kaka obe yama abaya ni ne bade ato aduane adi wunya na no osi wonum na ne bra na yiska amame na me de ato aduane adi eduru mebi kra de mi hu se oba na miyem ahyeme enti ma me fa me niema na me fa me ba sheche na me kosusu hu kire me anti no na me anti ne je me se me mra na me metena ne nchen kakra nti ehwa na mete emu hwa ne de me ya me frɛ na bo anu asende 50 cedi oseje
na ye ni omu fie no so na mu ntwe saa nti eya no wa frame agina kire ho si 50 cedi oseje ma me ba ne ba yare nti me ba ne yare ye na me sa fa me ne ma na me sa kwa me ma me ho no bi me sa kotena me ma me ho no kotena me ma me ho na me kozusu ho kire ye sofo ewo achena ho no na ye sofo ma me sika kakra se menje ma adwetre na menya yin be hye yenti me sofo na me kozusu ho kire no osa ma me sika de share cookies na ase me sa share cookies na ase bi chese sika menya bia cookies no sika menya bia na akora na me de na aye totobi di mentimi nya sika kese bia emfanto ho bi hand to mouth sa na na oye sa na sika na ye enti na boy no so na okọ asori wo achina hono na ne master ena na ye sofo enti me ye madwen se me ne me ma me be susu ho a kire sofo no on de bia ne master no nti o ka bibi kire na obetie na agya wagya ne wo ye no ena ye susu ho kire ne sofo na ne sofo frɛ na o kan bia kire no a ena o sole ye na tipa o koi wantie ena ye kofrɛ o sofo no e frɛ ne bra na ne sister so te achina ho no o frɛ o mu mienu ena wono no mmode ne tena ase ye busa no sama ye ne denti a wo ye mesa ye busa no wan kasa e ma ne sofo no kra sole se wo be hwe na sum na ne bra no so ne sase papa ye serew jai na o de ye ne be kasa afa ye frɛ ne sister na no a kofi de saa na oti o kasa no ho kra na wo mfin wo na papa ye sofo se na ukasa obi a ye ka asem ye busa dia baba we ye oni agina so dia ka asem mama ye dia koto yi ye busa wa wo mfi se dia hin na ye nyina so ne mfa nka asemi na asunwie mra ye kasa wo mfi ye afa free ne sister na no a ko free ne nkra bremu nyina sa na otie ono onkasa enti ama sofo no kra dia bufuo e sole ye ma obi ahwete ye se wo da so ne kra chenete ma memre mu sei mpacho menine ntibim mojai mojai ye di sei mpacho 1.5 year mu ana eku afi ne fanie mpacho ohwe ne ba no mpacho da bi die enti no abaha kan de wabaha enti na menti mpacho die enti amabaha ne se akora no ma ho odi nyina asama pem enti ne ban se akora no so obi enkrofada huruma ena dia akora yakwakotu school ma me so me ye masada ne cookies ni the court chips nti eno na me ye akakra beto so nti se a maska no kura manya no ehye enti won de mesra na wo mehwa ne ba na me nsuso on ma bibi kakra na me nso me nka me nyansa no dwuma bi a me so metimi de aye de aye aboa no WhatsApp no bacha se boy no away bacha wo barik adankwa ame ena adwa mankwa o wa adankwa ame awie ma me nchiao Jesinta maame boy ne ti adankwa ame ye Fred say bacha ye fe no Kofi Tumbuku Hwana esre no monsperi eyi mame sa wa ko SS da bacha speri Tumbuku ne mame TU B U K Tumbuku TUM KO ku eye ku ana eye ku Kofi Tumbuku oyedi eni pacho ya basari ni bema basari Kofi Tumbuku oye adwuma ben pacho ya electrician anu bi na sofo no ye master wo ho pacho sa sofo na ma uska no pacho asisi wo dia ye chebese no pacho sofo a wo ye adwuma onzo ye we bi ama no
omo nya adwuma no kra na be ka kire o sa asori sika ye mfa nhwa asori ba omo nya adwuma na eno asori sika na nso asori ba na de ba me nya bia die no obesan aka sa asori sika ye mfa nhwa asori ba enso ono onya adwuma wu de ono ye ya asori ma na ye mobo krasi asumdie ento ye nyina aso de hu ye mobo mbacho sese adankwa me ho na awo no woni oba ne te ho no aha nti wasam ewom ye de ai nti masem a ewom nyina ne sei onsumme na onhwe ne ba na minim se woni ska na wanya ska akoye oba ho ade ene na akohan dance kosiesie mu adankwa me ho ne te de a ene wonsumme na onhwe ne ba wakoware foforo mbachan ya we dia wakoye ne ho ade mbachan enti wo dia wonyo ba ye ho ade mbacha debi abayana num ton no ka chem se o ne sister ne gina ma okose ne ka wa ofie ofie mbachan enti wakoye ne ho ade mbachan na wo woni ni ja ye di sanya ansa no okofo oba foforo akoye ne ho ade mbacha oba no na one ne hihye ho ba na mi minim obi na beti ho kire me enti wo hu sesese wakoware no afe na akai wo se woni ni ja ya afe ne fanie esesu osumu afe no akai Charity afe no akai senka wankoyi oba ho ade anka ba beka so nsumu ni sister no yidie mibusa ona no ansa me se oni nipa no agya afe ne fanie wakwa akoyi oba ho ade ni sister ko gina ma no senka wankoyi oba ho ade anka wonkai se onsumu wa na mbachanka mekai ka obekai na eni ade na atena ho afe ne fanie afe no akai bra wakoyi oba ho ade awie o papa ne sister ne ji asem ne say yenya ntoboase na ombeba beye bibia na yede atoyie eno oma na wo afe ne fanti wonso unya bi wontwe bi pato me de matwe bi watwe bi woda so pe wo kofi tumbuku mbacha da bi woda so pe wa de mbacha da nya wo ko ware ye na broken heart ya chiwi Joro so abe show mu broken heart ya cho wote ono Charity broken heart ya cho mbacha da bi broken heart nde echi mi wo bla na one oba ne hye ho na me fle na omu no mu twetwetwe no omu sere me ho na broken heart ne chi net say eche wo no net say me ko tajani se me ba bedi na me friend na no mu twi esile ni majani no me ndi mi ko hwe ajani to gui sada no so manda wana debi die na wo dwen ho na me dwen se nti e ya mpapa se kufi wakwa akwale fufuro ye mama doctor ma help plus no doctor anyenyem bia owura no die no woka de fa ho abaye ise onhwe ne ba no eno ye baako mienu one na tena na sese dia wahu se oye oba ye nware no na emumu akwa ware foforo de a ompata no na unim omuja ye ni nso no be afeko ne fani oge nzo akọwibi eno ono nso akọwibi na ho aso ni dem eno ono wate afu ma afi na wo pempata dio well ye ho wa ne eboafo ye dru nsuo ne ho a bridge ne so no ye be cross by all means ye be cross sa asem ya wo kai sa wo hwede ba no apart from ne bra na wo de ko nanim ne sister no a akọ nanim ono ankasa de sa wo ne ono nko ehia afa akwada ne hwe ho no uni ni nhia asada mpacho menene hia na wo ka de yin meka menene hye say enka bosome ombre akwaniska na ose bosome de wontimi na wotwe na obetimi ti na wotwe bia wo ne hye say nkomre ne sen ka na wotwe bia menene hye say nkomre no 1.5 1.5 eno ose ontimi na obetimi say ontimi 100 cedi no obetimi enti wo de ba 100 cedi no de on famba
on 400 cities name ba ka enre ya na o send 100 cities my friend Nana ajeta basari ni Kofi Tumbuku yi wo da so pe wade ba cha me pen bi o giri se die nti e na wo time bia no ne wo ko na wantumi anware kwa akọware oba afoforo e die nti a so okra de on ne kokotnan nti na nka afa e ba ne sei na awade na anyi asumdwe na amanfa amano wa mana sumdwe enu nti die nti na wo mana sumdwe o mamiska o mauska enfanto aduane enni e ba sa wo nso wo mana sumdwe nti na ma ne ba ne sa no mbachan okọ SS wanwie form 2 na akonyem ye na sesei de wone krachi ya bewo sebe de obedie to de bia den enti okọ tete bode ya haban beton uye cookies ton to de bia okobubuja na oton saa de we ya wa ankasa oye ye no eboa wa brabo mbacha de amwa wa brabo enti sese ya asenka ebre sen ko na chi a enke de na obesesa anka wonye biem mbacha nka me mfa be ma biem onto senka menya adwuma papa bia kameye okay ansana nka sese ya ye ka say experience is the best teacher enkwala ma ya te se wo mu wo school mu na wo matia hwebi mu ne wo maame ka o mu mfi o papa no mo ka o mu mfi wo de wakobi mu ama wo da so wo mu ehyehew tu sa nkwada ne foma me wate tu wo mo foma me mpamocho mennuanu ma mu wo school mu metumu nyina mofo se munwie mu school na mumpe adwuma papa enye ansa na mo befa be ma amafa be ma na hwese me manwie suku a me ko fom to me ko fa be ma hwe bia be ma iko ja me siye e kakakra bi enye yesofo ene so me mu a nka me wi efrasa si so enti me tu obi afo se obi a hwe so nko ni school mo mfa me masem kransi nani so hwe so nko ni school no onya be papa gina ansa na wa hwe be ma kira kwan me da se adafo mabedwafo bebam yebekwa akopɛ Kofi Tumbuku na ono nso abekire die nti a wawo na wonhwe oba se nkanya sa asemi ba ha agata frɛ wote fon frɛ wo de ne eno ade wasende 100 cedi di amage no oh la be eduru ha yebehu na wiai amwo no abusa nsɛm no baako ana mienu bi na afei makopɛ Tumbuku makopɛ na kira kwan aya kwa me de na wo pɛ so obi sa awura no na me da se ma yenchi atiefo mini aba aja wo ye no ho na be you free ayasabia mbacho ono na be yi mi free ayasabia Kofi Tumbuku na be you free ayasabia na wo do Kofi be mu mbacho ode me ko me de ka ko me ma me honom nti me ho chene kakra no na o ka se me mbra ti ema ye kotena ne bra ne fie ne kotena na woni Tumbuku ku utimi yire no mbachan denti aya o yire no mbacho me ka so ma miska na me fa bi nto aduane ma akra ni ni a o maye onu nso a wonka se woni bi o twifa so no ko etimi de panie nyina o kraja etimi de panie woni sem se ye nyesa me mbacho ani de bi na me ko apania me ko fa no wa hina me de awo ni nsem eno de na da be na wo yire ni nika na wo je ne ho anje no mbacho se me ka se o mami skana ide ye di apele na ma so ni mu obuno mbacho metuo me ni ahoden na ma bunu okay oba de ebra ofa afuro no wabusuafo no ne be ma no ye hye ye bi fi so ko school na wanyam mbacho hye be no omne ne ye mbacho omne ne ye hye se onhwe me mame wo na me wo a onfa me nto adwumum okay mame nkɔhwɛ sɛ Kofi di saa nhyehyɛ ne so a o se friend Collins
Collins maha. Yeah, papa. Oh, what to say Collins? Okay. Collins, ababa we bia ye friend no Charity Kakari, unim no. Hello. Okay. Wada Roma unim ne kwa be so. Onene wo ba. Okay. Ewura ne wo yanim ha. Na nasem a ode to yanim no. Suhyefa yemuya. Enti ni afro. Nasem nyina ne se one wawo. Na bra wonyem ono no. Na busuafo ene wo wabusua tena ase. Frisia sa abre no wo secondary school. Eye nhihye yesese wo a ode ne betu adwuma mu. Owo ye oba betena wo nkyɛn ehyewa a wode ne faamu kyerɛ sɛ wo kyene wone akwadaa ne kom eto de bi a sɛ wo bra amam ama wo nsika na ɛden sɛ ye ya ye ka sɛ otu firi wo fie montamte be ya afe ene fanie wo mfie akwadaa no wode nam ha wode kwa ha wode sene ha sabe wanyem ne kwam wamfa na angosi aga sɛ de wakwa ware oba foforo eno na ha no se wa famia se ma brabo na akwada no a won hwe no eja ne to de bi obubu okotete bode ahaban ekokoton cookies no oye se ne sofo kra na aboa no ama ne kakra wode ye cookies nkakra o kan se ye no sebe ama yeyem kra ahye sebe ma be wo no hwe ne ba ti awura ne se umfi wo ba no wakwa akofo ba foforo na wo timani die na semu a wo kan Collins wo fam die ene say so maybe the ene say lo ati na ja kwa ni nyina oboa agwa na o ti mention no oboa ana di wo mi say obi se mi scan na se mi ni bia e ka nye se mi ni bi ma ka nye se mi ni bi no masa de o chenze one of them and me the way me na man family san Canada do church church no ka so wan me say an me bono ni ni say abla me family san kan me nye na hweda what me coming say dia like ni see abante ekofian balance me maniska the men can not can me dem manisa and the family me no waja kan no ko fa panye no de wo mi ntem no waji scan o te ka chere me say me chemi ya ono bitimi actual squad mama go me na say obitimi to chemi di adia hwu tirim obitimi di edregu aduani mama mi medi ewu odi ka jem chemi mi eyi ka mo ba wo fura obobo mi dia ana enfuwa sa do no kan se eduma semen eno no ye no ma nse ana makon haida na man ndi se na aka eduma na mede no kokotimi ye ya genje e kokoto afidie no ana egugu o maame ahụ maame se o hia eduma bi okum ntino ori ye nya abotransa ndi se dan ma kokon ha ma ntino je na ye eduma num ahụ bo abo na mi gusu bo ho se eri no kokoto eduma awo ka se akwanza mention no ento sa akwan me hwe no okay ma yan hwa de ebe ekwan be na oba no fa so hwe no Collins eba so kama me kwa ina man ibu ma me kwa no ti to ba re na me akomo me e kan de bu 20 cities na me dia man ana wo mi ni je re nga zanga de mi ko fi on ma me ni fi ni fi o game chen mi ni ba bi o enti ne bu no ma me ko ni ta no atina e bu me kwa me hunu so ani maniska ana apart from that so e bu no ma me send no awo phone so na de man Collins on say oba ne bema wo ne ntem te a eyemu mienu na ma wo enti mo ye nhyehyeye say bia na awotwe bia ana na awotwe mienu bia ana abosomi bia mema akwada ne sei bia nhyehyeye na ne charity aye but ye je say week bia mema na 100 cedis enti week bia wo de 100 cedis ne ma no but any week bia ada mu nya ne die ene de bi ene week bi ana de bu no maybe 1 week 2 week bi na bi mi na bi man week akiti ade ni na bi man enti se bi a 1 week 2 weeks bi na se wa nya amana wo de kwa wo de sa 1 week ana 2 weeks ni hyem e de kwa ana never time enti se abaya ne ka se wo nhwe wo ba no a enye no kore never time
A day chat to our sending in week sika and the man here da bay. The last 3 weeks we sending, and the last week we sending, and this week is not sending. And the 4 weeks now, I want to make one of this kind of man. I will hold. Abaya wuti dia calling say kano. Or say every week bia or send this can the mount. Ada one fan send no or the brew ewa achina ho. Bacho kasa yentro no ocha. Di entina yentro ojina suti o di entina yentro. Di entina yentro. O send 100 cedis na busome ansa na was send 100 cedis. Collins what charity. Or sister was send 100 cedis na je bosome 1 month achi ansa na was send biu. We come on over. Then sending a message on the phone. Yeah. Now come you say maybe a week we send and I said to them. Okay, very good. And now you benada washa meda da bena me pese me ne wo eni abaya yi nyina ahia e wo Otecfm ha. And now you benada. Aha, tie me share wo da. Me share wo da. Enti na me ka kire wo se ena ye benada me hia wo abaya yi te ha ono e wa ha. Yeah, I just remember for never for network me said then yes and me say be na utie me bema oba panyem oba wo eye wo no anyem oba enti se akwada ho asemba na ututu kwhya papa eho no eni asebini mu de me pese enti na me to ama no nti ubetumi aka kire me se bia na nei wada roma ochina kura metumi aba ana ebia ya wada meba ana ebia ene na wotwe meba enti na me ka kire wo se ene ye bana da mihia wa ha enti eno ye wo nhyehyeye ya nyina no so kire se wo papa no wo mfa nkohye wo papa enti na me kasa no enti da ben wa hye me da ene na wotwe na de na ba ye nti a mami musa wei na me mfa de aka ntwen ne na wotwe na obeba no o ba for evidence na e kire se o send this card ama ba ya ni nyina no fabra na message no yenhu wo no kore abaya ne ntro ana abaya ne no kore ene won so ntro ye behu e de na ba ye nti a san hyehye ye se abaya no de ne beto adwuma mbra wa wawie na akwada no obane was say ya bacho 3 years na ebesi ne adwuma sua ne de onkonko sua aye eye de na abentia bacho adwuma na me man say no kana am rufinti no so ma saka say wo ni me nya adwuma bi o se me ma ko han dan foforo enjino oni me nya ko no ko pana se kasa ne man sister tutu nsemu na sum ena o jaya adwuma no wo boa se master ne kasa woni na jaya adwuma ya entro na boy nyi wo boa kasa mitio enti na mo so ma se oni me nya adwuma bi nti si am de ase me ye no man kaka se ne be ya me wo ko ska no kaka se ne be ya me nya na be de no na me guso Collins wa ko ware ba se me wale ye onko ye oba ho ade a wo sister ne ko gina mu ma wo ye oba ne ho ade ba to da bi enya oni oba ne te ba to me no ba na wo de be se wo ka se ma ko wale ne die ene de yantro no wodi okay ene ena wotwe anopa no nkono ye ne wo eni aba ye ye be se hia me da se why Collins atiefo Collins Kofi Tumbuku ena eba ahoma ne so na ye ne no ekobo enkomo no na ena wiei udi the messages ansa anyim wo mbacha mate ate mbacha bo ho ban wate mbacha yi menyi mansa ese ya ma brick kakra ana yen season ne kura onya ba bi gina ansa na so ontumi nka so onya yi nso ubetumi ha mbacha metimi obua untumi se bia mfie be se oba de be hwemanim mfie be se enan ne de krado atumu betumi mbacha menini giant be 1 year kwa na me fa be ma bia kwa so say 1 year
1 year, 1.5 years. One na so say idea why ye. Me want say be 6 months ye. So why ye? Why ye until 4 years dey wuntumi. We dey chiro ah? Metimi. Obo agra enumfa. Atia. Ye na nyame ase ne yenchie yetiefo nyina abiskona. So yentum credo dia. Ontumi. Girl ntumi. Ontumi. Abiskona wa Ashanti New Town. Ba sa den de man so tumi sene me ma. Dom yade, ema dom yade. Emema ankasa no enye mayen. Emema enye mayen. Ye nyina ye mayen. Kofi se ope no. Sa abre na wo SS2. Ede na wo share so ntie ma wo pene so te ase ma no. Ka bi kire me na mintie. Mbachona wai osua adwuma. Enu ntina me de pene. Adwumasua. Adwumasua ne prenya kra. Na adwumasua nti opere. Wanu sua adwuma mbo. Aso sa to yam so chemi. Satan. O di opene nyampa. Yam. Mbacha. Oh yam. Amafo oje iPhone no de kwaje yam. Oto yam ena die biem. Mbacha de. Men kama no. Die biem do be o ha adwen pa. Yam eno osua adwuma. Mesre ni bia so na ode mami. Die na osre no ne emfa man wo fia na obisa osra wo maami ana osra wo papa na omfa man. Mbacha na ye di bi mam ne emfa bi mam. Enti bi te se die na osre na ode man. Mpesi esua bibi wa henti na mebusa nzaade we no. Die na osre free ni hwa na ode man. Mbacha bi o ha mesre ni sika. Be sen. Bia be 20 cedi. Opening aha ena de ebiem Ebi onso me kachenzo okwa adwuma na oba onto bibi mbra mi ara. Nti no otumi to de ebi a oba otumi to de Last me kachenzo onto handset mbra mi. Otobai Bacha. opening SS nkwala no ho de emrantie bi ene member bi nioma wei mu a no omo de fefefa nkwala no enti so oba we SS no amwani anko ne ho a obi be mu abonkwase aka hwe osre no 20 cedi no de ama no me fa unkodi fufuo Bacha David ende no fa unkodi enti hands free yam 20 cedi osua adwuma eno ne saa nyina so ye ma ode te ase ma kofi e ma ne de nyemo e ma osuku ball meboa innocent face meboa kai meboa Bacha wa no asem yetum nso a usuro se wo gi atum obo usewo so no botaye nti ye de pene ma be ma se ya pene so no omunim we kwa de yetiri ye se wanka se na nadamfo bi wo boy nti na ye ne fese nadamfo no wo boy nti na ono to kofa abie so usun adwuma he we ne se jataba ka se openenya na me penenya oboa ne pene ka bibi me ye hunu se enu nti a wo se enu oto phone ya maame ne penenya me busa ni bibi a o de mame bibi ti said ye me se ni sika say 20 cedis 20 o ene na awie ni sa mo akonya edu a wate ye nchen abayo afefefe tuntum kama ni suku abo no anso waaw hwe ahokyira wonamu kwada akote awirodo na awirodo na chi ni sika ode be ye adwuma asan ahye na hyiwie a ni nyina san na nchen ni sofo dia wode ma no kura se no kura asan ahye sofo no dia asan ahye ana wo se o sai bubu ja na anya 5 million ene so ahye hwe ene dia wo famu ene se ye no kura se wafa ho akofa be ma oba afoforo ene na anyemo a na ono obetwa ye nkontompo a emfiri na nkosi yi no ni ya kwa dankwa ame aba ni ehunu se oba na one tifie ni se waye ne ho ade se wonye ye behunu enti akwada wo kosku ma amhwew se won pese obebre won kwada abere mu a obre won pani bre mu ebi ni o se wo to bo ase na akọ osuku na awie ye ena nka wotimi to aso ena nka akonya ba bi pagina ya enkenye phone yam phone ye de be daada wo ka je se ka kesie pa baby eno na nka ye de be daada wo enso na won se ye de yam daada wo nti wo so ni wawi a ena yam de amawe
Okay, so boy any use yam na kutia. Oh, there be some kura me use bi. Say nya yam no obi de nya wo. Okay. One de ni nyina so ne yam. Okay. Ne wi nyina so pa. Ye ni aye use yam no ema obo ade akutia boyi hayen. Me use bi. Okay. Me use yam. Enti wa wo bo. Aha, say yakutia de asami kan. Okay. Aha. Enti e wo se nkwada na mo ba no mo de ni ya ne hia ye o. Meka se bre eba wa awo mu ana enamu a ya na ma ne huna mane o. Enti na mayu anom da bia meka sa bre de wo di phone da wo beto ama wo hwe wo se de ohia bia no de ma no wonyem no wie ya wo ye no de ohia bia afi wo de ma ne bio no yire no afi de agesa wo yire no ade ano no a wo kwa wo ba to bibre me no wato aba no ene de agesa wo yire ni nikam ene kura wo yire ni nikam kura no anya de a ne nsa beka hwe se ya na wo asabe otita de nkwanchen a eye wo se onim nyansa che wo maame ne wo papa no wo muduru sa nso a wo madwen yam so onim nyansa che wo maame ne wo papa wo nye bi ne enrade obepiti no obepiti o yeta na omka no mepiti no na na metwam wa ahemfie he ya na mehia nkwada mieri no omudi nkomoko wo se maame ya ne na adwen se onim nyansa hwe na no mepiti no wa akose maame de se many posu se die yi o se hwe nkwada be se 12 years to 15 years o wo nkomoni o ono ka se ne maame a wo no no ye ne se na adwen so wa biti no wo be kombiti a wa biti no an se watimi abiti na kwhye be ma ho aba wa bra wo maame enhunu enti ene ne adwen kese no na wodo a wo de beba enie enti yetu maba wa enkwada ne fo mo hwe so nkomu suku na ebre no dura na wo behunu se wo ye oba sabre nyame amoa wa wo de maame nkofa wei na menya bibi na mefa mehwe baako no na twom so akonyemu maame nkofa wei na menya bi mehwe baako no na ene so twom na de twom sa wani bete no wanya be se enan wa bra obi ani wa o papa na wa odafo nsem kakra meka fa eye nua bai asem no hone se oye mistake pa na abai wa ye de wa ko school se kosua de ne nya nimdie kakra na so fa bebua no akwa fa be ma abra wo ko SHS2 yese bi mpo na oba bevie mpo na okokofa no be ma akofa no nso osua djuma ye bisa o se de ne ma akope abrante na na so be pe open so a o se auto hands free bro ka so on ta de ma auto bro de ba na auto bro o se hands free o sama 20 cedis onu adofo wo hwe story na se wo tie me no fa ye afutu nsem pa fa ma ho na se be ma beto hands free de ma wa me bisa se o enti hands free means no what pearl no plana hands free 10 cedis 15 cedis ah odi yede na wo school cramp the hands free odi yede SHS nso de allow phones ewo ho odi hands free ni yede ah better hands free ma wo wagina so e de apeno isi ahwe sisi ahwe menu aba yemfa we mfa nya futu nsem pa enfa ma ye ho na wo bebi nso anasa wo abofra bi nso na say just won wanya kwati wo bi da ho na so won ti hu jaye akwati dwete bi da ho a na wa frɛ se bra na be hwɛ story na fetu hu fo na hwɛ ai bra abaye wa bra ene futu ono so de maye nuanom meya na wa ka ache no ono so de besu nyansa yie pa o de besu nyansa pa wa fa besu nyansa da na de ono de ba bi efiri de na efiri nti yen fentu ye ho fo kase pa media na Queens e kyena se ne ye be hia makraw